me sheme na yem ene ye share me ho nkom se me ye ni petitiru daache atamfote ya ene ofura se de wani si me so nanso so onyame hira wo a edro bianka dem me di fie num ena me fura se eka kasahare na efiefo nyina anim se ennioma bi atechema nanso se na me daache ena na eyi ne ho adi no me di mfie du na me ankasa metumi se sai me kasahare edi kanfo hunu mia na wonoma bopusa esan ensempa na ewo me kasahare ni mu adoma ewo me sunti no di obiara suro so obekono me ko mankunim die ba asam a obiara suro so obeka no me kama abotoye moni asomdue ba bebi a edom nyina pini kwa achire no me dia kokoduro ebo pini mu ema botire no ebeye me dia na de wose we osi akwan no wose o ma me ntwa nkono medru ne nchen no na wato amenamu dedaw esan se so nyame di wanim na wodi wachi na wo hyira wo a edro bianka dem yanwo mempo ni atro me din dedaw Solomon enchibu esiako ya pono biom uptown energy semme meye kasahari musahene senne abemu ama wiase nyina edi ho adanse a na ejina nyankopon hira wodi ehira me esanse baby amedru bia no edru bia anka dem anchua depa ena message say anwinsemi ama uptown energy pono biom area